Yo abusu me din the war prophet gidi no for esidi no afem odum ja time ya wututu chegu. Enne me do about the war prophet TV. Eha ne sunsum sema na fra na ku. Eha na ofie de ofie abayifu aye obia na eha na ubenya ho akwankyere no anya no aduro. Eha na de abosomfo obia aye obia ubenya ho akwankyere no anya no aduro. Everybody nhyɛ na everybody tutu na monsi ye twa ye ho aba na ne de ebra no de eye chenkyere nche eso se na oman Ghana everybody nhyira stabilis. Yo abusua me din the war prophet gidi no for you esiedu odo hwe me ewo warrior prophet TV ewo YouTube na subscribe na ho na behunu sunsun sema na frɛ na ku ene akwankyere broskotos ene abayifu a wo mu dwane aya hwe me the warrior prophet amete ponko fita aso edure wiase ya ma me aya hwe me wache frɛ wunwa no nwa mfrɛ bi se the warrior prophet wa pie e taifa bokina obrempon na nkasa de ote ponko so a wo ba afi ni wo ba enti montwen me yehu a enhyira stabilis. Yo abusuya yesamo akwa babiem se waje mbre na wo hwe the warrior prophet TV me pa che wo hwe video ya na subscribe na wa share video no ama foforo so anya bi na obi yinhyira pa enne de da pro so e de brew eye moja pam ye ka moja pam korampa e de ni moja pam ye mu bebire wo hono ma ye de ato ye ni se ene obi twa moja e ma wota frɛ ye nti ene ye moja pam ye wo moja pam bebire wo ho ye wa pam bebire wo ho e di ye nya ye wa pam bebire ye nananom ayato hono mo a enne maame wo be di adanse ye e ma wo pere apam yeso wonsunsanso apam ebofie apam emabusua bi agija apam nti no emabusua bi ema wo mu nyina afefefe ye fa wo ma indomie ye toma wo apam nti no ama ema bi adane mbedi ma ewo busuam ewrade nhyira ho ewrade ntitu anam nsiye se wo guso a wo hwe yen nyamedifo ohene wo ka bibi se moja pam ene ne wo ba be chire mama sa Ghana yetie bi media mi nim no anase mani fi ye no de nim se moja pam ye ade bi a obi ne kanchema anase ne dofo akohia mu ayi ye ka ne sa abusumfie anase ma hia mu okukuam na obema no de embi a blade anase se kan bi etwa ne nsa na oba no so aye bi na we atafre no ma di nsi aka ntam se memfa wachi da memfa wachi a membodam anase mi nwu anase ade a me ne waye agiso owuo ene betimi atete ye ntem eno na mi nim se ye ka no moja pam yo atiefo ye ka moja pam a enye moja pam nko ana woni odofo akogye baabi na matwa moja no matafre obe ma bia woni oba beda a obi breaking virgin a moja beba no woni na ayapam so the yasem wo kobosom ho no ma wakoya pam uko nsuo so wakoya pam enti ye ka moja pam a ana ye ka pam a enye se utwa obi nsa na utafri ne moja na ono so tafri o moja no ene wakoye den waya pam enti ye wapam bebere ye den e wo honom obi bia wo ne oba a wabu ne nsa ada no waye moja pam wodi musuwa ye den abutu ne tifi namedifo wo se obema biara a ne oba wabu ne nsa ne nsa da no sa bedi ma no ye fe ne kwasampani onye yie da udi musuo onti aya mema bebere o mabra bo nsuo mu yi e ma ni bu o mo nsa no no mo da ka nwo se oba no na ya pam wo na di mojafra because no nyamesi ma wo bibiara eni moja na okra bi obedi moja na yenkum sa akra so ya ene asema a wo kan mu awrem pa pa oba no abu ne nsa na be ma no hye condom a se no na ye rubber na ya pam so ya se so o shell rubber kramba unya tenka ntia ya pam so ya ene oba bu ne nsa oba no ne ho nte teni ho kwan so ye be ma krampo ne oba bu ne nsa wo de won nsa kan ye sunsumfo no oba bu ye nsa won fa nya duane nya de e ma ye because me yiri sia obu ne nsa won fa nya duane ma me yiri won dan e na me so me wo me dan enti no sa na pa wo kan Leviticus 15 krampa wo describe me pa cho wo bia kenkan ho ye fa nkyere ye tiefo Leviticus 15 verse 24 wo se na so obarima ene oba a wabu ne nsa da a ya na se ade ni bi ka ne ho a wo se wo berima woni oba a wabu ne nsa da ne ade ni bi ka ne ho a ede ade moja kan wo se woni ne da no be kisi no be mie ne nufu se ne ho nte nanso wo se ne ho nya dan ente nanso enanso ho nya dan ente
nyame nipa na kyerɛ sɛ nipa bebree ne bebree ayapam ɛno nti ne bema bi wɔ hɔ no ma oso sikam na agye afiri wɔn nsa ade bi a wode wɔn nsa besom na agye afiri nsa fe no adane kwawensani first na wonyɛ kwawensani once say wadane kwawensani first na wonyɛ dwamani ba say wadane dwamani wo ne oba na wan dia wontimi ntena menua bema a wɔhwɛ me enti ne saa ne nyina ne kɔba ɛma dwaman spirit ba betena wo mu ɛma di mu oba ba betena wo mu ɛbɔ ne ma papa yɛ dɛ efiri wakwan mu nyame nipa wo ne obi nso fl ano nso ɛno moja ɛyapam to ti ase yɛ adentia ɛyapam wo ne obi afi ano ne num ntasuo ne kɔ wanum o mini bi ɔno so mini bi enti ɛno so ɛyapam to ti ase yɛ ɛnya pam nko ani moja to ti ase so wo nsuo krampo yapam ɛde enti no kɔ yɛ DNA test yɛ take you saliva ne de ayɛ DNA test no enti no kissings ni nyinaa yapam ɛno nti be ma bi wa obi sɛ obi ade ayɛ mfa ma no first wo de wa no ka bibia ɛbam ɛnɛ wo de wa no ka bibia ɛmam ba bibia wo de wa no akɔ be ma bi wa oba bi wo no ma oba no bi wa wonyɛ o ni nufu yɛ kwakwa no bi no de wa no akotua ne wonum ne fe twa sa ɛde nyema bebree yɛ den ɛba na midifo ɔhene na sɛdeɛ minimu yɛ de abibimre mu ha no anasa yɛ mpo amanoni mpo yɛnim sɛ adɔfo odi wɔdɔ a ọba no etimi de bɛrima na de kwaku don suro hye nanum bɛrima no so timi de nano ɛkɔ ọba na ase wɔn sɛ wɔbɛrima bia wɔde nano bɛkɔ ọba ase no saa bɛrima na brabo nsi ne yie ɛma ase wɔ hɔ nom no ɛyɛ tumi a da bia bosomi bia no wɔpo mogya yɛ den ɛba so yes nti wode wano ɛkɔ ọba na ase hɔ nom no ade akɔ no bɔne nko a wode wano kɔ ọba na ase ɛmema bebere abrabɔ a wɔmani monyam asi fam egyina saa de no ntafre no ɛno no me fɛ from ntafre yifo na midifo sɛ ɛno nso na ma agro ne so ɛno so ne ma agro ne so no bible ka sɛ obe ma ho kwan ɛda ọba ho wanka nkyɛn sɛ nano kwan ɛda ọba ase ntina ya yɛmfa ya no ɛnkɔtafre ọba ase deɛ wode wano kɔ hɔ na saa de ne kwampo yekuru ada bi a bosomi bi a ɛbere ɛma mogya yɛ dɛ efiri mo ba unsuro saa de we ɛyɛ tumi yo ɛnkyɛ ma ɔhɔnom no ɔmo kita tumi wo ne ọba ate wo yɛ ne papa ɔde papa betua ka woyɛ ne bɔne ɔde bɔne betua ka emema bebre abrabɔ ensiwo mu yi egina ɛma a wɔmata from ase panya wasɔre yetia wɔba no ɔtena fam a maame ɔbɛ end your life enti no saa ntafre ne de maame papa utie mi a wayɛ bi da pe holy water ɛne yɛ fɛ ne sɛn ahaban bi ne fa dware ne fa bi gu anum ne poro gu wiem miɛnsa ne cleanse wano no na sese no de kasema abam obi wo bɛkase ma bompa ya nyame wontie nyame nya de obetie wo mpaebo because baby a wode wano akɔ no ebe de ne nyame watie wo mpaebo ebe de na de a wo hwehwɛ no won saka enti akɔ no ben pa na ma wo yɛ saade no enti no oba bi wo no wabu ne nsa onka nkyerɛ no amo akɔtafre na se ama no ne akɔfa nsunsan so bɔne ayɛ den aba so tete o bible ko sɛ yɛ ni oba da esesi yɛ dware ni si entade ni ka hu se woni na da no no asan de akodi wode wano atafre ọba ase no asofo bebre ene fo bebre encourage amanfo se omo nya saa de ma me sunsum nipa ene de wo hu no hwio aya hwe wo be ma bi eduru ne nkwakura boma no oton salo mango no oton banche mole agina se ene ye ma because ne mranti bire mu no dwuma wodi ye no wo fiefo aye wo se ma pel wo se me wa hoɔden nti me ni ma be 7 eda one day ene de wo hu no hwio nkwakura bom ne stroke be ye den ya be chew aya hwe ma aye na ma wo mo no no omunye nipa ketwa oba de bia bosumi bia wo hunu mogya nim hwe mogya yetumi yo ente ma wo no o mase no eyetumi enti wo de wano taa kokɔ hɔ a wo be yakwasa mpani odifo akwasa wo bɔ mema na chi dodo na ne wonya adwene mema na chi ana wo bɔ na oba nso o mo nso de mema kwa kudo nsuro hye wo yeah to yate wo ba na wo di mema kwa kudo nsuro hye wanum no wo yɛ oba ne wanum onyama bafom because ni kwa kudo nsuro unim ema dodo kɔ ɔde akɔhye wo mase enti kan wo se wo ba na nkasa wo watafre onyonko ba ase pen so the as here because no nim yes e wanu ni mojapam ene wo yi spiritual ade kombo fi wono ma oba bi wo gononi a oba bi wo syphilis wo wanu akɔbɔ na sim na amount throat cancer eno ne papa bi a me mpese me boni di wo de nya throat cancer no so the as here enti eniema bebiri am ekotie lipa
but yemfa ye ni nye den enko wo kwan bia wo befa so be di mpamu agoro ama nija ye den aba baase wo de wano ko baase na be mai obey di be mai yi atua na no te say yi Mike si chewing gum no wo we wonnim baabi odi akowura wo so atamo de aye den ato wanimu da che wo bompa ya obeka se nyame wontie me ye mo akwankyera obeka se akwankyera na enye papa enema bone a wo ye wosumase no na ema niema ntimi nya den endane ma wo odifo yesi bibi di moto ukọ bosumfi a ye de tete o tekrama so mibisa wo wakọ esunsum nipa no moto na nkasa me de menko obi da memfa mani hu bi da na eden no mo de ye moto no mo di moja ene ye so ti yase bible say ni kwan so okra bi adi moja enti edi moja eye moto ma na woni udi a wonya pam da no na metete say yase so afo bi okọ no ho a wo de moto frankwan no de ama o first requirement eya pam na woni we ye no ade bi obebisa wo de be ma no wontimi enje ho mfiri sa pam na se da enti yase ye ukọ ba bi yase empentem ne aduro kaka wutirim ansa na wadi aduro ukọ ba bi na ukudi adura na kaka wutirim te duro ya medi daache won kasa me mfa me bambra daache enya me sunsun so daache wonyi bibi mfiri me nsa bosomo ye spirit bia o ma wade nne ade che wode me nsa bi nkum beji na ade enti no obi bia wata frɛ mota woni bosomo no enya pam woni tumi ni ba bia ukọ ye enya pam to ukọ ba bi ne ye ma waduane na ye ma moto bi adia na wahwe ho so yi because no enye de ehine nyina ene esika kokko ye twa ye ho agenkrato aba ye besan ehia mananyi do senya me beye mi seye mananyi do senya me betumi aye other 4 ministers Sam Young back open ye make come for the Warrior Prophet TV at the amount our YouTube channel peso e ho ne esua sunsun nsem e do suko wo sunsun esan so ba sunsun akwankyere the Warrior Prophet TV e ho ye dimawu e ho ye dimaya momodi aso be hwe apreni nyina no watimi akusunsun ntokwa yie pa bye odifo na wo kan bibi afa moto ho na wo se moto moja e no mo de ye ya moto moja na omo de ye so dia se ene ye finish amanfo bebre de mamens timi ye moto mo de jimi wo mu kunu no so dia se oba bi wono mo a enti no so obenya dia na wo ye obi a wo ye sunsum nipa de anka wo yiri bu ne nsam pa ko hene e ma ne mfa nya duane ma wo ma ne nwie ne nsabuo no ansa no wabem obema bia pese wabrabo ekoso a emfa wano nko obaase so dia se oyiri bu ne nsa ma ne mfa nya duane nya den ema so dia se senka benya ebeye yie dia no yobi a wo ye sunsum nipa dia esese wo ye saade no abrabo timi koyima ta ya mo tafre moto no monhwe ne yie munnim de omode aye saade yen ye sunsumfo ye de ye hunu na ye babonte ye be ye de ye be ka kirem na me di fa wo kan wo se wo ye sunsum nipa dia nke be ya ma wo yire nya den anya duane ma wo so te ase sunsum nipa nti wo nya ma ye ye onse eno no obi wo no ma woni obi a na mema no munsu ade yo so te ase woni maduane ya wo yire bu ne nsa wo take over wo ye duane ena ma ni bi wo ho no ma ebra wo bebu wo nsa ne ye duane hye fridge ma wukuno na wo fridge dwuma ba waka ne hye wo chense da ena wo ye bema na wo pese wa bra bokoso wo yire bu ne nsa ene ne nampa so ebi adafom no ba ne nampa so owia wonsi ne ntare sede Leviticus ne ka me fa choken kan ho ne ye ntie odifo ye hwe bibi Deuteronomy 12 verse 23 wose yenku na hwe na wa ni moja efi se emoja no okra wose moja ne de okra na oni okra enka nam no wose wonu ntina obi ku abo a otutu fom na wotwa bo ne moja ne guo no eze se okra ne ko ba bia oye den ofiri ye den eba enti ne kwan se yedi moja enti yenwanu moziremi fo mu ku abo no ma hanke no edue ni moja ne ye den efrem enti maame eni moja obi wo ha omo fra de bi echim yedi moja ne ye no kogi tocho ba no wato echim na ye den aka ho na wudi ene de wo hunu hwio ene de wo se wo ano wa na mframa kese bi bebo ebi hunu de ye wa kokoto na me di fo na wo ka bibi afa mansa buo enti sise na man ne buo mo nsa eden na ewo se wo ye anase omubuo mo nsa wo nse titi mire mu no na ema buo mo nsa onko bo de ne etam no mo mu ema buo mo nsa omututu fom
omo sie ade no enne mirem Ghana fo sire queen fo aban wo so ye sire queen ne de ma me wo sire o na daache no a wo benya yare no ɛho na wo be hu no last enne mirem obabu ne nsa no da koto ball aso ne okraman yakɔfa firi ball aso de abetu fie obi o yesunsum nipa wudi nsemone hu no obefa no de di wo nsemone so de atie eni wo kwante obabu wabu ne nsa wie no pad ne dada wo de ne kunu ani aye den aboso eyesa wote bie ma no esunsum so edai eso nti no oba ubu wo nsa ma me tutufom fa pad ne yedai ehye ho because yade bie ni wo kwanse wo nkoa sa moja no wo nkoa no nyame ahyehyɛ ma wo sɛ wani nye de ehunu ɛne mema bi wo no mo yɛ dufudi pɛ wo hunu sa no sɛ ekura medi because wa ma oba ni sika ɛne de obedi o na wo kyine bi no obehunu sɛ ewiase eye mienu ɛne de wo hunu hwe o ebia wo nkwakwara bom ebia wo kope business bi ni agye firi wo nsɛm no wabra ba yɛ hopeless enti no menses de ɛyɛ very dangerous nti yɛhwɛ ni yie na midifo sɛ de wo kan enti na kyerɛ sɛ oba bi enya ne menses na wo yi pad ne to na kraman mpo etafiri moja na yes esu wonsunsu ɛwɔ esu wonsunsu so so tiatie oba bi wo no mu a wo be hu no na onya problems ɛwɔ ne baa mu wonti ase ehi fasa na ko you pad to ye to tiatie ehi fasa na ko you pad ye de etoye obabu ha be ma beba ne ho nne ade ati a wo ma bi ma munim de ntia me ma na ekọ no bibi wo anda ho e pam wom e mo mo kọ so de ate wo because ko you pad ne to wono no kraman akọfa ntenu ne wadwaman bebrebe no obi ma bia be ma nso opede ewa opede titia opede ketekete bibia nya dai enso no because of saade na wakoyi ato ama wo kraman because wo kraman okita fornication spirit. Yes, abua wakanaman enu nti no sa dance nti na abua wakanaman ofa na yere wabonten to de ade empanifo mbuo se adware nsuo bedoso se de akrampo adwonso ye den afram nti so bi ahwe ne ho yie to de ade won so kwa adware ya owura wo ho a de ne ba first dwonso ne batu duru adware esisi ya dwonso ba ye den ebedew na chese meka ne se oba na se be me biara o first boy and our first girl woni na mu Japan woni na nya yes woni na nya mu Japan because no wo first girl be fa no mo yes na ma na mo je fi ne ho ye den eba nti woni na nya mu Japan te se wo wale no so the yes so wo ware no nti no wo kan exodus krampo e wo honom wo so oba bia obema bi obefa oba bia ne nada no te so otua ni ti so ade na owale no enti woni na ya pam no wo gya na ma hwan enipa bebira breki amanfo virgin saa wo mo nware wo mta mo mabra ba ye basa enne woro prophetive me de bra wo se saa ne ma no eso wonsunsanso enima bebira kutia yen aya ne de blame wo manyame ye dua so de ma ne ye dan nyame ka se de nyame ato ye ho bibi no nyame won to ye ho hwe ni nyina agina ye so omranti bidumede na wo ye woni made da wabonten woni made da wo kiesum wo tafre maase wabu ni nsakra insentis wa man 5 cds no wosimedi no akokodi ene de obedi aduane no na wakine bi no obehunu se maye me ho me ankasa masɛ me ho to kan ye nkwa ye hwe bibi Exodus 22 verse 16 otisi obi kodada ababawa wonje na wade woso obi kodada ababawa emrantie ne muntie mi school boys ne muntie mi legonfo boys ne muntie mi woso obi kodada ababawa wonje na ware ne woni ne da so oba wan da na huntimi ne nna say so ya ne lie ne to asem de to nasum no so to nasum no so peje ne na ye dai emma na woni ne da woso obi kodada ababawa emema bebire nim saade nti ne amoma ye kwasampani to woni wo ba da ne wa nwar na so tamusika de man to de ase esa wo ba no misa wo bibiara woni ne ba koda ana se obi biara woni wo ba ate na wo twempena na de wo ba ne hia wa mfa ama no na wo ba ne de wo brɛ me masa agikade wo be fe o maame dwuma bi de bedu sunsun mu no wankasa ho be hyehyew enti invencha no no obi koda na wo ba no wa ama ne sika na wo ba no de wo brɛ me anaso wa nware no ana wa ware na odo yire sifie na oni amanfo yire no de da wabonten ana oni sire kwinfo de da wabonten oni usire kwinfo ni nyina no wankasa mabra bobe te se pepa hwe unya ko bi na ayiwa utimi kiro bi nyansa obetena fie
ontimi nko obi a ho so de ate ya wade e de ka wo ba ase kora ye dai atuma won ko bi ma bi a ho na otifie no wo twen alok no da wo pe da wo hia no wa bie no abeyo ho adwuma atone enko osi sa uko dada no ne da manutira de waso uko dada ne da e so o mani tira de so ti ase timi ni tira de ne ye ne ho ade so timi ye ne ho ade enti no so no obi da no wanye ne ho ade da ne nsunsu even awo krompo no se wanye ne ho ade a da ne nsunsu anso o man kwala na se akwala ne ni mu ye dan eti kan enko na me di fo we de mi ntwa no asema wo kan se obi ne obi koda na se echire ni ntawatawa bi ba na so ye na ajusu ojai oba na on carry sikanya de ema no sa na bible ne ka mu yeah na adan na bible no nso no bible no anya na otwere yi mu but wakọ nyame ni pa ide mo na mote ase yi yes adan na bible na anka se eye adwi mienu na koye adwuma oba ne be ma na nti ase aba se adwi mienu ne koye adwuma na de na wo ka che ne nti owro ne dross ma wo kan bibi kire wo kan bibi ma ne to na koma so wo so be ware no wo so ne betena ene wo ja ne ho aye dan ama wo di ade na wie wo so wo ware no wo de wo bre me wawu na se ba se me ne no medi ade na wie okay oba no ne so wo mpa me bie ma no so ye eno de eno no enko so yes ye so oba no so wo mpa wo bie ma ede na wo de ye no mana koma nto ne yam so far as oba be ja ne ho ama wo na wo ne nada no ama na koma nto ne yam oye ho wa bodua oye ho wa wadome ho emema bebere abrabo ensi omu ye ejina se niema na yakayaka de omo didi man eja ma wo be ma bi woni oba be wo 5 onye ne ho ade na waja ne ho na akoye oba afoforo ho ade saa no wo wodo bre mia wa abrabo no me dane na chechede ma wo na mi di fo okay matiasi o si se me no oba yi na wo ho da ye do ye ho adofo me ye de opema me ne da obai afamachi akofa be mafoforo ana misumahu ana misu afamachi dia why ma yakayaka dia misu asema koma enti no fa akwa na bible say adwaman bo no tete aware yom enti oba bo adwaman ya wutimi gina so de jano so te ate o pe wa dia wutimi fa no na so wo mpe dia wutimi gina so de yedan ejano but so ko dada eni ni da so be ware no a wa nware ne dia eni ensunsuanso wo ho saa nipa no mi si awode oba manima metin haban me yensa me kabom me di tu jemu ma wo beri man because no wahan wase no ebia woni na yapam wa break ni virgin woni na yapam hwan ne won fa saa pam ne nkwaware so yes ye enti won say obema bia wota ne ma dodo oda no ema usunsum eye ha ye fra usunsum otimi bantem because no ema wuntimi nya ahoden e usunsum timima ena oba bia woni bema beda no o carry ni spirit bema bia woni oba beda no o carry ni spirit kan hu se kan nipa dodo akwa wata fre o mase ne kan ne ma papa etimi afiri wakwan na ye plus and minus ne hu se me ankasa me di me ho aboro ene de wa bie ya so yate me ankasa me di me ho aboro ene de wo hu no hwe o ya brante enti bia sika no kwa wonya bi patabe kakra no bi papa bi entimi nya dan e ma wonsem obe wonso bi akwakra ba ne shire kwache no oni nani efra ni wanya prostate cancer obe ma bi wo e no obe ma bia woni oba eda wo ma oba ne tena wo so no enche bia no nya prostate cancer yes enche bia no nya prostate cancer obe ma bia enti me ma mutie mi asa ne ma no munjan enye woni oba eda ne wo ma ne tena wo ma ne tena wo so a enche bia no unya prostate cancer unya prostate enlargement enti ne no ne ade to so a eno to so no ewo honom eno de eye nikan so ade enye sunsum so so de ade tesi isuru ma ne saa apam no ene saa bohunu na ye hyehye ma no obema bi wono mu a owo yire no a kire oba ne se mede mini yido mini obia no oba na gya ne ho ama no ne na da woni na nya pam because no eye intercourse na mo ye no wo nsu e ko ne ho o receive wo de wo so receive ne de etimi da ne no me ye den wo gya ne ho na osori tiawa eye dwuma nti no ne asema ye den e wo honom odifo we de mi ntwa no asem bi beto manim me wo me yonko baabi o si anytime ani kunu ene ne beda bia no be ma no ewia o so opese ofa na chi nti mi bisa o se eye
ese animu no wapɛ sɛ wɔfa n'akyi sesɛn ɔmfa n'akyi ɔmfa ne to yɛ akanesa na tiefo nte wahu sɛ Bible sɛ wɔ nneɛma nyinaa ho kwan ɛnyɛ nyinaa ne fata yɛn nti wopɛ sɛ wofa obi akyi a wokɔ Sodom and Gomorrah what you say and wokɔ Israel Sodom and Gomorrah ayɛ amanfo ɛda hɔ ɛdan bi ensi hɔ desi nipa ne da hɔ ɛdan bi nti onyame se wɔ mu nyinaa nti mema na mota yɛ saa de no obi a wɔ ne buo no mu a gay ni nyinaa se ne saa adeɛma nyinaa ɛhɔ ne ɛfa yɛdan efiri yɛdan ɛba ono oyere ɛda hɔ nom ne baa wɔ hɔ ompɛ ne baa wopɛ ne beema ɛna ɛso wodi oyere to a wobɛwa akɔdi obi beema so ɛto what you say enti wodi oyere to ana so wodi wo mpena bi to a ka hunu sɛ woni wo mo ne meema dedan difference bi ya anya dan enimu ntem enti eni wo kwa eyi musuo ɛsan ye nyame de akyiwade wabɔ musuo wo so bibia wo bɛyɛ saa de no emogya yɛ den egu netifi nti o ka ho asɛm ɛwɔ Deuteronomy Warrior Prophet TV ɛhɔ na yɛka sunsum mu nsɛm yɛka de yɛhinta a womfa w'ani huye de efia baifo de asie wo de yɛde yɛhinta wo no nyame da na di de kyɛw mepacho Warrior Prophet TV sa wo pa hwa ene na YouTube mesrew kɔhwɛ na de nyame nam so de bɛyɛ wabrabɔ no hu bedwiri wo nyame nya okese na onte na nim mfa nkyɛw Obapa Christine ye wabusia afi ni wabaso subscribe ne mi adoma ne so na nje kwanan sadi abre na be nyina ye di video tum a wonsa be ye den ebeka bi yo difo ohene na o ka nsabuo ne ho asɛm a na asɛm bi kyerɛ madwen so fa ne sɛ ɔba bi wɔ hɔ a wo bɛkɔ ne ho wɔ ne nsabuo mu ɔbɛhohoro wɔno a wɔnka nkyerɛ wo nso wo kɔ na se wɔno wɔhohoro na wo ne na kɔda wo mo mutafa ahyawefuo man saa ne wo mo ye den wo mo ye because ye business into wo mo sika enye den emma taje so ɔhohoro ne etwa no de akoye saa de no eno ntine emema wo mo ne ahyawefuo kɔda no o ma bra bonta anya den ensi wo mo yie enti no wa anka nkyere kɔfɔ ewo nsunsu aso bɔne de ma wo to yase ewo nsunsu aso bɔne de ma wo enti no there is no need say woni oba wabu ne nsa ba akɔda me encourage you say yes ade no me yesunsum nipa wo ya etwe wo san wo sunsum etwe wo sikasem wa brabɔ san wo niam papa nyinaa na ebotugu na me difo na nipa ni nimu a na me pese wo ya wo say wonimu a ebe affect you yes because the moja die hwe ana sa emma no omo no say moja ni fi omo ho a ewo niam bi epiepie firi omo ho enya yizewu enti se wonimu dia wonya saa de no enti no wo ye bi a wo ye sunsum nipa dia ne ho kwan se okoye saa de no wo ho no ndifo nyame nhyira wo se ne dai wo kyerɛkyerɛ yin ene mama yɛn so yatete yɛn ho ase nti ene dai no yɛhunu se emponka ebeya kura nka ni ahya wani mponkoda enkoda so yate wan ko fan no mie bia nye dai ama wo so tilat na ye wo ka se obi bia ono oba eda wo se ne ma memfa wo to ma memfa wo hase no ma mi eye chiwade wo ye saade na wo ye nyame chiwade eno no nyima nyame bufu hyew ko Sodom and Gomorrah e ko sei wom nti ma mi wo yire a wa ware no o fa ne to aye den edi akono ben saa eto no nyame bo adeko a yemfa nye nyame na de bom nyina wa nya mistake yo o kire ade bia ne style ye nyusu ne nye den emfa mama ye nyisu atera fofa saa eniam ne nyina wo ye obi a wo fa wo yere to a wo ni give for difference bia anya den enim enti no ani wo kwan se wo fa wo yere echi no odifo yi na omunso omune muada no eno nso woni aboada woni na ya pam ana woni aboada woni aboa ya pam so tiate e ma bibiri wo honoma aborofo itue sika ma wom no makone nkraman ye den eda woni aboa na nyapam enti wo ta beri mana wo ba akofa saa wo ba ne wo ba na kodan wawu wabrabo de ntia mpanifo bibiri abrabo nsi wo mu yie onimo de but na abrabo nsi ne yie sire queen na wona koda ne sire queen opesika ebia woni aboa koda pen so tiate woni aboa kanaman akoda pen obi woni ponko akoda pen
enti bɛyɛ den ɛna ɛmfa de bɔne nyɛ den ɛma wo so ɛno ne stroke bebrebe no wodi 60 ne wa stroke ate no wodi 45 ne nani afira wodi sei ne wabubu agudem ejina saa nneɛma ne so ejina saa nneɛma ne so wo yiri tifie kama wo se wo mpɛ sere queen na wo pɛ no sere queen fo no so bebre yɛ lesbian. So yes, it's a man on my popom ho, especially hairdresser for and no artist for no more makeups no. Baby, I a lesbian. Into wouldn't now cofano. We eat if you would musu saya mawere. Would musu saya comawere. Into a beme, a patch out now here on Sabati. Now go you to free form any our home and I sika. Now we don't Sam. Na ukubekọ baabi akọfa die bi abeto ho so a daache no hwe wayi bo adwaman Solomon bo adwaman Bible say unakoma ekodi nyame foforechi na okodi mekomfo abosomachi mekom ya bi so kodi mekomfo abosomachi so yase kodi mekomfo abosomachi na nyame ka cheze hwe wogya David ntin me nyo batme tie firi wo mansem ma me ne de wo hunu hwe wo man ne bebre daache no wogigi burogu maso na wo ma bebo mu bayi ebebo bayi a enkasa na ye niema a waye ede atia wo ma no nti niema bi wo no mu a enne de wo se wanyi enne de wo se wontija enne de wo se no oga ka hunu se brode obeye bi akọ enu nti ne mranti bire mu no na ode ne ma ye den asisi ne ho nti no moma yentie futuo ne mom yentie sunsum niem ade nti ye nananom no ne wo munyi nche wabisa ho sa hwe wanu mu bɔ wanu mu mo nsene wo nana o wanu mu bɔ wanu mu mo ensene wo nana nti ye nananom no ne wo mutimi nyi ye den eche no because no munim de sa obabu ne nsa one ne nkoda onfa na no nko maase ene ko se ye nwododo ye nananom mutimi wo 15 30 omutimi wo 25 omutimi twa bedudwan omutimi wo dumienu ene trene fo yi ne water Africa basin ene ka wo 10 de ene so du ti nyina be wuram maami adwaman ne ba tobo aswate control ho hyew ho so wo ye kakra eye enye tafre obetafre wo ba na se no almost tafre bomski osidi en nye tafre obetafre ba na se no obedo maami saa niema no edi nsunsan so bɔne ebrewo ene de wo hunu hwi wo kyena bi no wanyia wabɔ akwakora na abrewa no na wo bre afi no bɛka se mi hunu yanka so na ka kyire enti no ye hwɛ ye ho yiye na midifo ye de ye yi ba wiye asema mi bisa wa ne se fa ne se obi ene obi aye mujapam obi akotafre oba ase obi ni oba wabu ne nsa ayeden akoda obi ni aboa akoda oba wabu ne nsampo aye aduane amani kunu for so many years yes enena woni ene waka wate but when hu sensunsan so say na beba no so eden na obeye ede aso ano kwan ye wo eniema bebre sunsum mu de ye wo eniema bebre nti nyame ya dom na wotie me na wo frɛ me na bia wo ka kyerɛ me de wakoye a so tiase ne ma kyerɛ ho eniema ye wo eniema bebre de ye wo tiase wo betimi de nyame dua mahogany sunsum asa divine grace temple incense ubitimi ahye e de adware for 21 days ama niema timi ayeden adane ama wo yi obi a wakoye sad emema bebre wo ha ma yesade but wo munim e bi oba na anka nkyerɛ wo ne koda no anka nkyerɛ wo enti no prevention is better than cure bo ho ban protect ho ye cleansing eyi negative energy bi a wakofa firi baby e firi wo ho ka hu se ma dodo kwa wo no ma da no wonnim de no wabu ne nsa so yes ye wonnim de obechame ye wo mantafo yifo a wo mo chame mberima agi wo mo ho niema ti mesra wo ye bema na wutie me ana wo ye oba na wutie me a wonnim bema so a wo no ayeden akoda a wo de ade ayeden ene mema bi wo no so mo di nsem ne wo no ma na eda no mo tafrita from hosana no de bibia hye wo ba na so oba na ehunu obe se wo nam no ada ni dua oba bi wo be ma woni na da no he wo ware se de no hwehwe be ma ne nakoda unnim de ode ye wo tafre to wo yo oba ne be ma de na no ko wase me pacho be very careful enye se wo ma wo feelings ya ba wo pini wo de bibi hye wase because wo tafre na ye ode to de bibi wura wase ho na enya de a wo be ye den wo be hunu no wo to so wada ho ahege sa kokko a wo beto eyapam woni wa ye yes oba bi wo ho no mu a be ma wa ware but ne ex boyfriend oguso pen wo hya ne woni ne koda ne
what's why water for us see your what the be a sheho where wouldn't she you will have maybe or bonny cook what is our wo ha ni togo obeba no no abeda e ka ni say ya ye fa ni kaka pio e ka wo say ya na wo sabe man say o kanama ya waso enti na obi tafre wase ya wo de da ho ni bie wo na mu ye den e ma no wo de bi be hye wo a wo be hu oba bi wo nya 10 million o de ba koma be ni ma bie di ejina saa ne ma ne so o mo de ye enti ya mo menye den mo nhwe na mo share program no na ha de ye de niema papa ye den e prew yo nyamedi for ya da asese ne dey wa bie yani na wa me yahu sunsuma de enti ne den ene o final word a wo ma wiase afa na nyina awo de me ka kire wiase afa na nyina ne se mo ngusu a na mo push Warrior Prophet TV no ne mo miemi adoma ne so na ha de ye wo pesunsum se ma tie wa wasoma o pani ma ye hu a ye mfa ye ni hu ye so ye de ba bedwamu ma hunu dia ene ne de Warrior Prophet TV me chia Ghana fo ene brochefo nyina mo hweye de me ka kire obibia ne se ene wo hu nkyere ba ye ya wo hu nsema ene ye dwira gu no hwe ho yie wo kɔsaate bia ni mu bia obetimi afrɛ me me kire wo nneɛma a wo bɛyɛ ne sunsum ade a wo bɛyɛ ne wo pie firim ama nneɛma timi ayɛ den akɔyi ama wo awurade hyira ne awurade tu anam nsi ye still Warrior Prophet stay blessed.